Udin the saying, a quiajima free in the baye. Asante Achimbiaso. Asante Achimbiaso. Hey, a pie. Now send a man for phone in the muha. A glass of one swabba. And yasam ketwa. Ye. Mammy, I call baby. What was some say? Or the other day and say, you come what? I'm ready, a master and say. SOMPA FM. I'm ready, master and say. Oh, any I send him be do or see me who dear men campo. Mammy, Nasema no bedne. Mammy, a man out of whom kuni papa o. And Tija honwate. A simple power ban wabefie. Ya behwe ne apasa ne pomasi bredi ama wate. Na wanya wasumdue. Wakosam ne sen ye moawi. Wakosam na ne say. Me wofa. E friend no na akwasi prempe. Na atana mo kumase ya. Itonso oketia. Timi ya na mse daabi. Mekọ mikrum. Timi kwa na mekọ me wofa ho. Mekọ krum dwaso. Ajo. Timi kwa me wofa ho na me wofa kwadi nkomo. Timi kwa na my be a friend no. Na SOMPA. No wo me wofa no ehoro. Timi wofa no busa kacha papa no omusa me ekwan aso. Ti papa no busa me na me de mama ne ebo no se nana. Wofa ase maba. Me pe baabi kakra da ache mebo matakwa me bi ewo so. Na ade achi ade san nyina no na me nyini. No se pokuya aba ma me so fe na bra pokuya. No se pokuya aba waka asempa mo. Nti ma me mfa krachi bi no mama na friend. Ye fe ni Peter. No bobo no ma no e ma me. Ti mi na nani mu ho me friend pre no. Peter na mfa. Na me so wafa wanfo. Ano se ni eja na me friend. Ti mo fa ne friend ni second. Ana papa ne fire. Ofunu bu se Peter awe no se mi wo ya kwei. Satam ya kwei no mo ya SOMPA FM. Ebi wo ho. No se mi wo ya kwei mi wo fast the bia sen. Ana se yo no se ne mami hu tambe na abepon. No se mu no num die na maba. Na ma fa su yo ne oba bla. To ne ni kasa wi no se ne me de hie. Me nkokuma se twen. Na me su yo ampam de o se ye yo etwen. Ti obo no num ne pe na me free fie asa akọ me wo fa ne fie. Ti me ko ya na me ko na Peter ni de manim so na me nim se ono ni Peter no. Ti me nya na foro soro ho. Ti ekodu na me wo fa se Peter akwa aba na so therefore awie ofre me na osian me wo fa asi enie na ofru kuma saba oso wo pe baabi a odi ni ti ebeto daachi enti ko fa no ko baabi ma ye tie SOMPA sana me wo fa ne kan o so fa no ko baabi ma fu ebutu so no ne ko yi ba akoma no na Peter se ne baba wa ade asa ti ade achia ti Peter ne jembe no ma ta no pa no ofre me na o wa ya kwe so me ho enti yebo no ndu anopa no ndu a minsia no ampa ebi o kire me no sie no opposite ho bo anopa no ndu me kohia no ye nyina yekọ asase ne so Peter na akola aba hako omukotwa asase ne maame na Peter ne surveyor na me pacho one etwitwa eho no asase anti surveyor yo ti Peter no koyi asase ne maame ma na nwumra me de kra ne babo me ofase nana okoyi amame na na so yo ni aka pepa ampani mi gina manam epe besia ade ye pepa SOMPA FM. Ti Peter ne ya maame no na ode pele nana ana me ko nana nti me ko nana na san ye ajam dia ban ko school timitimu yi e dia wa ase nana se ne won krata nti me kro mbusa nana sanana krata we no metimi dia akosoro ho asa akoyi bi no so wo pa wo betimi dia akọ esoro ho ne he ko to ho okay ama aban so asan ba wo mpedi a mensa wa ase ne de asan ama na msuyo
pani kete me anti me so nam sana me nti dwa so nti me ko kire me wo fa ba akwa asase fe no wo fa Jesus ko kire no na me so wo fa asase na na adum me ni onti me de me kokoma se nti monya afuo bi wo so ma me nti ko frɛ wo ke ba e frɛ ni Charles ma am not on pano ti dwa so stage e frɛ ni wo ke ne ba Charles di ba de sika ngina ama no mo de Charles ko hokodo mo ye ye afuo nyina ye tie so dwa afuo no ya se afuo no koso na me dia ja me titi me kuma se heya na mri bi am ya se da bi me ko dwa so ti ye ko dwa so ani gina na ye nya akọ se me bra panyi bi wo enkran wa free mu jamre no so nyina ye kokora no ti wa yi na se kwasi ada ani ye frɛ me ma me se unu ya be ma no ye de odom asase no wa free mu jesa ka gum ne nyina de ba dwa so be pɛ ma ofa no kora bi ne ye ni bi ato atwa afie de mre bi mu ho a na ne yen be frɛ me ma me papa me ofa ne yere no e frɛ me ma chi afi ajeman ma che so pro to bi wona me se an ma na me de ya keke kan ne sa wie de ye twa so me sa ba mi kuma se be di me pa enti mi ko dwa so me ko dwa so mi ke twam se e pro to so wo kwan ti mi de pro mi twam no na me hu sa me ma me ne man bia no na eye sofa ya ho frɛ no Mr. Tony ene ma me fuo bi ne mama bi omu free site ho no mo e besi kwam na me de me ko fie ade a chi na me ko ba bi aprot no ho no ti me ko na che se ya sisi mo kan se pegi o se no mo sisi ayi foforo wo pila ha sa ase no so nyina me de me ka ko fie na me ko me ma me no ko na ma me ye aduane ko tan ne nchen me se ma baby am ko mo sisi pillars no me prot wo ho maka kire wunim eye wo fa yere no wo fa yere no ma chi efi na ansa na obeto aso no prot no de wo fa wanton ama dabi na utu nsagu so okay enti me ne ma me ne kasa no se na na bo chi wo fa na ba ko se bo yare wo se na na bo achi yare enti na me ko ton problem se na wo ton a me de ye wo prot no asase na da me de ba ko wo wo de number ye say ayo bro Proto 11 I walk paper no. I won't crack on so. Okay. 11 no my choice. Na media ja, me say ja ho media. Nya me say me mo find them na kasa nti. Media ja me timi baby. Ti da kro na be sa call proto no so. Me ko na jesi ya bedwi. Omo de ka kase no omo dwi. Proto ni nyina ka afutu. Am ko me wo frem say ma. Proto magasa media wom na de no makodwi. Osa me de maton na me de kohwe and anabo ache yare na me se da bi wo fa yire na me se da bi me ma asase wom ani ta wo ton asase me de ba ako so me ansa na kare na ya wo dia na wa fa de a me de ba ako na na ne yima matusu nsam wo pepa SOMPA FM kasa ya nti wa me de me ka ko papa na e fa ne ton na otwitwa asase ne ho ti me ko papa na se me de pepa nyina ko no se ani ko pepa nyimu bi o ma busuya no na fa asem ne kotu nanim ampa ne ahomachem sorry ba me na ba ko efa na kwan adu o baso me ba no ho anopa bi ne ma asem nyina be bo no na ma me so me na no so frɛ ya me wa fire no wo phone so na me tene nchen pe ano odi asem ne nyina bo no sɛ ade na abana ba ne wo fa ma na asase na okoton asase ne wo fa yire ne ye frɛ ne sɛ ma ti afi ma de yi ma ti afi Chiafi. Okay. Ono so odwa so. Okay. Wasa woni asase bia, akwa no ni asase bia, eje be ne so keka nkaze no me na wo ba so ni sida bi. Akwa onya nipa hu no ya gihye, oye ebusuani. Nti na akoton na asase ti media mempe manso bia, fa akwa na asase ma no. No ne me ma me ne me nana kasa ya na nan se me nkodwa so. No de masase be ma na me de ja mi sa froka ko mi kru ata mi konya sto na ma me ne nte ne ho ase on fa asase na ma asase de oton ma me no se on te ne ho ase eye wo fa yire no e ma ne e de asam no la kwada no me ma me se chenchene a on pene na anwia na gu plot no so na ye wo dia ko Facebook no so me pa to nya media anwia ni plot no so okay
me ba me se one pene fa asase ne ma me no de waton o de hwe na na boache woda na adam na abu ni me pa chan me da abu no tie se woda he me bra ba ko ni wonti me da ono no dem e wo fi ho tie se wo firi dwaso na ba ye me pa chan wo ye de sekan wo dwaso ye de hye me wo fa ni mpon ani akwasi prempe onya ni ba bi ko ka se nana akwasi prempe na ye se dwaso ne statue kuresi wa manfo kura etimi ekobo mu ase na brabo pa abopo ye me pa chan enti plot no de sese de ne yire na koton yire na ton o se wo ma obiem o se wo ma me enti eni nua ba ne yire ni nua ba e kira de wo kono wo course enti wo ti asem no ana wo ofra busua no me ma me ne ono na busua kakra ye kwahia ye ana o sister akra no onye hoho paper no so kura no na nansa e hyase asan enti fa akra na dwapade ye den e ma no me ma me se da onfa proto ne ma me tini sane sa de ni ko wura dem ne kasa ya ansana oso nana yire ne yefre ne sai ma chiafi on so free dwaso obi on free dwaso e hona na pese on free dwaso obi on free dwaso awade no ba ye pa twan free dwaso no mama force san mamre ne amane o debe kwamna ma me yenko yanim enti ni nua ba no ne kan ya ko wura dem wie no ana me ma me ye say ene e wasi efie bi wo ye frɛ ho ni nyina ye dwaso ba wasi fie bi wo otu osere ba o one plot da nkyɛn enti yenkɔ ne wonko yi mame am se mateni ni stand busa me opɛ me se me pɛ me de me da se manya plot ni bi na me de me ti ato daakye jampa me han ka me busuanfo num ne nyina ye foro ka no ana Peter na okotwa asase ne mam no so kura no ti asem no so satana ka no bi ye mu ko yi asase ne mam ampa ko na mam ne se efie na masini ni ti asase na da ho no eye baako fa edi na ansa na me fa bra bi wo ho ododo ye fa ni 10 million na me ma 10 million skali nyina ye foro abobo ya na okodo approach no so ma ana me twe me blog na mo blog susu gu fie me fa abobo ya ode blog no ko gu approach no so ma me ba kuma se enti mmiri bi a me se da me kwa hwe plot no so na mo kwan ba bi a me fa me de anwea ebekọ timini na plot no so sa na bra bi frɛ no sister obrogu ni na mse ana so plot na e hwan dia ana mse media na so da bi plot we dia nya wo dia am so me ma me ne ma achi afidie ni fie ni no me ma me ne ma achi afidie ni fie ni no wona na ne plot da ho wo dia ma me ana wo se saa ene ha ya papa bi dia na mse da bi nya papa bi dia timi da na stop de ba dia ni kɔ ma ne kɔ do ya se ndia me mfa nya asem enti me say ko obiam na sa ni pakro na sa kana sister waso oden obetime si fie me yabu okay kuta boduam hello ma me chiafi ame papa oba pa ne pom te say adumo na so adia kani ya no di komo kakra wo Sompa TV why Sompa TV Sompa FM na anwumere ma asem a mebusa onyina nse sesi ame no ka se wo dwaso no gaso eho na ye ukuro mu ankasa ai mudi hima wo dwaso da di ni hima na da na uni hima da na nya asase a utimi ton bie ese ni nya asase a metimi ton bi ai asase ben menese na won ton asase bia wo dwaso da na ton asase na ajemaya asase a ne wo fa nimpon edema no wo kiremu a wakoton asase no ni ajema no eni asase bia ne wo fa ma na asase onko he na asase bia ni me ho ne wo fa no so anka nchem so dia ni ma asase ama ajema di ni wo fa na wono ajema na asase bia ni me ho na ajemai asase no wanfa pepa bia ankyerɛ sɛ ne wo fa ma na asase pepa ta onfa pepa bia na kyerɛ papa ni wo ye nyam na bi ade na nyam ni ja so na na de obi asase pepa ahwe etina mebusa sɛ wankasa no mo na mudi dwa so hema na o se na mudi dwa so hema ni dwa so hema mo abusua na mudi dwa so hema pepa ta ene de ta se mo
wɔde akɔ nanso so ɛnam sɛ me no me nye ne hwɛ nti ɛnyɛ me nwanwa na ma me ɛda na asase no nya ye wo so nkrata me wɔ so nkrata pa bisa no sɛ me pa sɛ aka wobɛba wankasa bra ne yɛ nyinaa yɛnhu ne kwan yɛ fa so ba na me deɛ saa me bu FM no saa station me bu no pa so asam foforo bi no bi de me ba hɔ a me ba na saa girl ya asam me ba mo bi sa me asem bi anso a ma me chiafi wadawroma mesrew se obeto obo ase na ne adidi nkomo na asasi obia musa wo ho asem epen wode obi ba ha so oye FM ni e ba ha oba ya ni chirechire mu nya chire no ama ne amene ne bohye no wo fa Mexico asase ne so ama nipa no so chirechire ni mu enyina so ho aden na wakuma kwadu omusa wasasi ho asem wabisa me ana o chire musa yi ane o so obisa me chire musa wadawroma papa senya adeno ati ayi mabufu no enti ya mabufu no o se dia na ayi wabufu o se asem ya asase no asem na ayi wabufu abayu ne ya ne ene abufu ya ne tankura ukru of ase no onya abayu asa akwa o se ede nya ukru of ase mi ku ne na no nya ne wo fa ase ene ese ne we busuani na da na ne ho ye wabufu sa ukru wonim sa wona na ye ni me no papa ana ka me ya sa abayu no na mi awaye ni ntinya mi masa afikura da be bia me simi dan me yes me dey try this man nan fa management on fa me ko sama tona ma me chiafi papa unim pefe passe se ukru nana ni dia sansase a we ka ho asemi eye ababa wai agemai ne nananom ena ne nsase na wo so ebi aso so yi unim za de wo so nananom nsase ai wana na be atase na wo so asase no 7 praduasa unim asase na abakosem na onu onim asase na abakosem entina medika busa se wankasa busua ba na ufiri mu me pacho me sewa madakura na wa frem nta ibia adiem ababa wa no opa me se ni opa bia di mi kro bia on fa me nko okru ne nana owusu acha prempe na magini sika magini ma ton ne plot na so magini sika esa me ma ne plot ma me chiafi papa nana owusu acha prempe a wanya ne ba bi ko de no no oye mi kunu na baba wa so ye ne de ya ababa wa no ai agemai ne nana na dan ena ohene pon ama ne nana asase a wama ne krata watu so nsa na ekwai biso no wo watimi afa akire akoton na asase uza kwa biso kura wa ni ukru ni wagu kura ni mu ase enokura wanka nti ana ye metan no enokura ba na kwanka ana ye metan ne nokura wanka nti na ye metan ni kuru ni wo fa so fro ana nana mo fo ne ebi ho na asase a obi mi ma o obi akura dia me so mi ko to bi mi ko fini he me ka so akura ni so o mu ne ma mi owo no kwa no abebu mi a o ma mi tram bed ma me chiafi papa asante amamre ne amane no ekwa bi so wadawroma unimpa ni papa na dabi no ababa wa ageman unim so betumi adi hima awo ko da so jatu ha na konwa be na ukru die no oya yukuni na ede na ne nana no dia ma oya ne nana ne se ni kunu e wo fa ba tio ne wo fa ba ana ne ba ne sa akola no sa chama ne dia jade na enye no kura se nana edi asase ema ne nanan a wo ma ne pepa ikunu ne tiase na mi kunu ne tiase se mi pa cho mi chim enchim katari atro
na me ko ne tiasi ena nia meni no ebo ahia wo sa metie o pa ma me ko tiasi ena odi sa asase no ema me odi asase no ma me no dia me ne boss here no baba wa isiri ko do ono asase so edi abanchi nti odi abanchi no ana dia no kwapam no sister na me ne boss here kwapam no okopam no no oba me media do so yo oba media no so ebe dia abanchi no ana dia me ne boss no baba mama ne na me nko ho obaba mama ne to oba mama ne na me ko he hampa no odi abanchi ana me tira na no ya plot say na no plot number no ya say what the plot number no ya say wada roma say maton me plot me son ne plot na no ya plot number say what a day na no ya plot number say me say maton me plot na ayada na ya wo dia wada roma what a day na ya media wada roma mitio ayada na ya wo dia na eda na oni munipa na oba ya oni ne ko okoye sister ne ka de na chile no ma me baby ahwehwe maso ne se onana tiase a ye wukunu wo hempon ate se na watumi ama ne nana asase ede ne nsa ahye krata ne so signature guso na wokọ ne krachi na watumi akoto asase no onu se wo ho be nipa nwanwa kakra me ho be nipa nwanwa me ta cho se eyana ne bia ka kama me friend se me mpede de bia me ta ha bia kwa eso akodia banche o me plot so onko yin so o maami ba o maami o ga na maami ba bi kunanim ni kunu wo fa no ho ni kunu wo ho ni tia me wo ho anya ya friend maami ni ba o ba na mka chen se afoma akodia banche o me plot so omko yin so maami na samo kan ni se banche dia ayi so abotuni si anabo entimi ma no enia na mfi da bi minta ovia onko yin so ni kunu so ho na se mi kunu no kwesa mi kunu na di plot no amawo aka unka sense edia na plot na de ma me no ene say na say eti da enfie be se nine asenum ansa na mi kunu ma me chiafi di chebenche me ansa na ma me chiafi plot no ko che me kuma say mi kunu plot a de o to ma no na nsimi de mi semi kwa so plot ma me penny for the big ma me chiafi enti sa bre no plot wa ye ka ho asem a watonton ni nyina no ukru eye ho krata nyina do din she so de ma wana me say me kata ho me ne boss ni nyina kwa enso de ho this an so na ala boss enti sa bre ya me ne wo kasa no ukru na busua pani nim se sa ensase nyina ye odia mi kura busua pani ni wo ni nie da wa ma ne ba ho no mi kura busua pani ni na chiame ni oni that's one you are kiasi adi an kwa ha oni me pa cho chaso ma me chiafi ajima peso obusa wa semba ku mienu bi ma me ka bi bin so ajima busa no me kuma no ma chiafi me sister enso kai na me ka se nya ma chiafi ma chiafi ma chiafi oba pa ajima peso obusa semba ku mienu bi ma chiafi yes e pa cho asaba na wo kan oboa free sai na free mu no ni mfie mienu achi ana acha ase na me prepare asase no na ti ase no wo musa ma asase no ho asam da ma hu asase no so da enipa na me do asase no so no wo do bi ye sister amma na wateta wa no wone ne mama ya mienu wo mo ana na asase no no mo bedo de to me dia no so no etu ka se wo watu na asase no so bra na ti ase ama na wo boa ma wo boa ama ukurado bisa ma unna etina ka ho ma wo ba tutunsa prato na to me ma tutunsa ma tutunsa ma wo prato na kwa kira me na fa pepa mami a wan fa pepa mami no aka ji so pepa mami na fa ma gina no anu ma tutunsa ma
Meda ya wa hu nim se be fio da me dam. Ada na julagu. Da bia wo nam da no ko ba ku am fa ho. Meda ya julagu. Meda ya julagu. Okay. Mami Chiafi. Chiafi. Ajimaye. Chiafi. Ajimaye. Ya wo ya na wudra wo ye kukukuku no. Me ka ho. Me ya kukuku. Ma sa se na meje me wa me nkrata. Ma tusunsa. Na. Ma, meje ma sa se no. Asase na waton no. Waton for proto media kan no. Ma meje papa. Ma meje na me magana fo ani dwa so asante manjina hu se me free akona bibi yamia omusa me kra so free wo afisa wa kan bia tira me na me yasa me phone na sai wo ka che na wo brought wa yo wo brought na wa yakwai fo age ya no ana wo betisi sa brought no brought na wo pepa me nim brought no kwa fa so nya pepa poto ya nyina mami ni mini nyina mama teni nyina wate kunim Peter na paper na number Ajima eye o fire no bomb no ye mami Chiafi Ajima ma you afrim mami Chiafi na unim Peter what's me adai unim Peter papa na unim se Peter ena ukunu ema no koyi plot wi ema Ajima what's Peter na adai unim se ukunu ohina wanya ne ba bi kuro no wana ma Peter koyi plot no edema Ajima Peter koyi ati Ajima and why you plot na man free ma me yanya ne tiasa plot na watonto no nyina kura uni krata mimi ni krata mini krata nkama ton yesu ni krata mini bi ansoma na menim de antia utimiti so obi abusuam na akwa so be ya twitwa nkrata yenyina ye tie sompa mimi ya da twitwa nsase the very fact that say ukunu ayo hene no abusua no wankasa uni apa hand wo so saa watonton nsase mimi kita nsase yesu ni krata wa nsase ne so opa shoka say ye me pa cho maame de ya hu na ye kan ena ye hwehwemu so adadi say Peter ena koyi asase no edema ageman ai woko bombo na eba na no den na amamre ni amane ye asesa wa santimam the fact that say o ware o hina eno nkyere say oye ukunu so be ya na wo ye de hie ana say o na abedi hima okay Peter ena ye soveya wo koyi asase no edema ageman eye ohene popra wanya ne ba bi ko dwa so na wusu a cha brempon ni soveya eni Peter ne koyi asase no ede ema ageman na chief producer ene ne twetwe enkomo bema wusu memo akwaba ya nana bibi aboko de obade adom ehwehwemu de yegusu a yehwem ansan ye de ensem ya tabira beto apono so ne atuni sani abasa enkomo ben na ni Peter soveya no koyi asase ma ageman no ediye me frɛ Peter no ebisa ne sɛ wonim akua ageman asase no ho asɛm ɛna ɔsɛ yɛ no korɛ ɔno Peter no wayɛ somfo ɛma kunwa no kyɛ sɛ wɔsoma kunwa no enti sɛ obi pa asase a wɔno na koyi bi nana ɛfrɛ no ma no ɛkɔpa asase no bi yɛdan ɛma no kyɛ sɛ nana soveya no na ɔkyerɛ sɛ maame ɛyɛ no korɛ ɔno a ɔhene na ne frɛ no sɛ ɔmra na hemfie ena wokoye ena woka se otwe ne se sa plot wi koyi ma me nana no enti du de wo nana no kura nim se ageman eye disekan digitrodo Peter no on say sa maami ya ye ne kasa yi Chiafi no biaso Chiafi yes ono kra so wasase bia eye Peter no na di nanim ekotwe na asase no se wo wasase bia eye Peter na sa Peter na so na ekoyi sa asase ma maami ena maami wanko Peter no mo se o pasase o nana ne frɛ Peter se bra me nanan asase na da ha sei no ko ne kofa asase ne ma no eno na okɔkyerɛ na asase na wɔyɛ so nkrata ma no enti Peter ne yɛ danseni trodo se nana no ne frɛ no se onkoyi sa asase ne ma no na ade ewo mu ne se abra nana no te ase no ne yiri Chiafi ama akua ageman ho asase no wa ma ho debede wontumi ne se no ono onim se ababa wa nani emra na asase asane ne wo ye wo ro ne kawa na afa na beti
na dansini trodo ne surveyor no a yɛfrɛ no Peter no